eni bere boni eni so obi a pese odi kan eni obi mpese obi behe no so Adesheba mama nyina atase de mo be nyansapo kasamfonyini so nyansapo enyeso no eye ba ko pe wo se yesane no madwemba ekwa so ye transe se di a na nemu nyina mu nim se nyansapo bi abeto no ma ewo se yeboa na yesane no madwemba se ne be ye nyina no ye behu ensem no se ne esitie ne kofare bai ene se ne ebibia esi eko ure ba bia metie di a na je se obekai di a na ya bere wapoma okofo poma ya poma no checheku no achirefi poma no asante nwoma se de ye nyansapo ye frere no ya bere wana so ena ya ba ya bedri ententemwa yenko na yenkoma ya bere wakwa aba na yemra ne yefi yemfa nsem no emehyehe so abrewa memo wakwa aba be nyansapo so ya eburu se apomu ye de onyankopo tumi ne mo mpaebo ene de edwono no ejina mu pa nimsa ye dike se de tuntum bia nim David na wo dwono no de edi se eba bi se fridi efre sanity wo dwono edwene yesi manyansa meboa na wo de ekire onje onye obi a dwono woni tim no onim nyansa yitimi ka chiro obi sebe ofu nkwase ai na so wo dwono ya wafu de no kwase bi edi se wafu ya because ensem na wo tire nu no wanfu dwono anka be ha adwen ai asiefo ya bere waro no ene de dwono no ni tim ni sei no tuntum ni nyina ayira obeka se gburu ni ba tuntum ni nyina ayira nenne yebedi nkomo kakra bi na ye de afa sebe mfranyi masama ya na emeburu bi ai wo Ghana ha ya na yedi na ni nyina no akwakoye sebe enkonwa be se ba nan a emu bia ni won ma keto akra ewo mu ni nyina eye akonwa chese edimu esipisita ewo man Ghana ha no mu asante me ani asante mem titiru na toda ya na mmaburu na ye wo fom no na ye pese ye mankonwa no eye kitikiti se de esi ye ne mafa titiru social media ya abayiso na ye nyina ye nim odefo ba ko wo Ghana ha no mu a chese ode no ho ankasa yewra Nick Abiam danso kwaje ba danso wafade ato no ho so se sebe sania mo ho nsem no eni etire ni nton a maburu titiru ye pese ye no ye de ahemfonom ebi anim twitwiri fom no obetua na mo wo so otu bia na wapre asomdwe e de aba emaburu ntam na ntitiru no amaya hemfi omo nso eho atowo mo enti na anu yi e na ofrens ntwofo nchia mu a wode ensem eto ye nimu efa asomdwe ebu a opese ye num yi meka na ahemfo nkonwa meka yi eye sabio osagefo se ade ayo adimambedu akonya sa enso na yewra tachiman ehene enso akonya na afei nkranza enso akonya ne kase ewo mu ene yewra santehene otumfo osietutu enso akonya eduru ba bia na maburu bi pese omomo monitra won mani nton na yebedi nkomo onse nyansapɔ de se de maka no wenu akwese nyansapɔ kwan so obi kura be bisa se ne denti kura na ni kwa se sa ankonwa ba nan ya mabubo bodi ayemfo ba nan ene te sa ankonwa nan yi so no edenti kura ne nka eni kwa se sebe menteme wase bi beda wo montem twaka bei ena sebe de oti okuru okra we ne brawe nwoma so santenye otumfo osetutu ene sa ahemfo ba sen omo ewo ye bewura ho na ye hwa abakwasem kakra ansa ne abetie si yewra ne kabia danso ne nkomodiem se so ne kwanso ano no ana ne woyeyeye abrewa mama ne boni na ene no pesa wo boa be kakra ya fidie so de obi a odi achi na odi wachi bia nim se we nhyeda nyaade foforo na so obi won ma bia fein wo behwe asam na abanti won te ase obi bisa edenti na ni kwase sa nkonwa nan kura ano no wo mu nyina nka ni kwase meteme ho bam ne menteme wase ebem wadaroma se yakasa santini otumfo se tutu a twaka bai ene woni sa nkonwa miensa nyina wo mo hyase na fa free tachiman
mame yewura Amia Okumfi na yemfamra etwa campaign na yewura Amia Okumfi otumfo ene ne wa eni kwa se bi umabura ye wo akira ye nte ne bi ase no ke ye kasa ma ne tia se nipa baanu yo se ye kasa nkonwa na ya yewura Santehene se tutu ndi odanu ya na se ye ka titibirimu no a se nananu mo ka bibi a na ti se Santehene ne ma ene sa nkonwa emiense fi se obi a wudidi mani bidi asem bi hia na wetimi de beto wani wo wodadwene bi a wetimi de to so no wo ye wo ba enye wo na achimo no wo no kora wo ye wo ba fi se amamiri mu no wo ba no so koye bibi no wo hu wo a wontumi nkoye agese wo ba wo nanso ansana otimi wo ma no kwan a otimi etumi na ebi kora wo de soafo bi ebe ka no ho sa na tete no na yewura Asantehene woni sa kunya ba na nyina eti enya ade a twaka bia ewo wo ntem ye kwa ye ko e ba yesi nene eni biri boni eni so obi a pese odi kan eni obi mpese obi behe no so wo ni nipa yi a yewo yi a obi ne bakora te wo hwe no ma ne ba no ma no ho so kakra bi a ompese obebre ne ho ase ahye ne maame ana ne papa na ase kane no so ne ntisa ti sa ne ma wo nu no a aba ne ahanta na aba nipa mu na buru titiru ne emoguru no ne ma yeye ade bi wo ho kora wo hini bi wo ho a ompese obeye enso na ne nkofo bi o mpre ade wo so ni ofri no ho an obejo so na ye udi na akofa nsem bibiri e de aba okay sana amene wi asem akoye okay yes eye yewura Amia Okumfi utumfu nnua chirimu ma ye kakra wetumfo eni Amia Okurufi no si ye ka Asante abakosem pa de a wo mu ye nuafo na wo mu enuafo na yeye no este sekane se bibi ba akofo onye mono bo enipa ni nyina ehia ne yesisi usi ha eno ene ma Asante ne Amia Okurufi no entem ete nenso ye de yanda ye tem ate abakosem kire se wo mu ye nuafo ewo ho okay na say Santehene nua pa ene yewura Amia Okumfi a si ha ne si ha hwa tete no okay ntina saa yonkofa no da so da ho ade besi ne okay ofre mi nua pa ni ma chechire na tete no ene ye nsanim debi ena ye nto ntwene so na ya na ebinum nto ye bo ase enti abakosem wonim enso wonti misa nyabotre misa wo ye nkyere no na ohunu de kwa ne da ofitia de opebia no wo ka ko eno na di amamosem no de ba okay mani maduru aye tachi ma de ama menhwe nkoranza ansa enkoranza nso yesi otumfo ba eno nso kire mu kakra enkoranza bo ahema so what ni din oyi wetimfo yere den otumfo yere ko nkoranza setete ne de ohene oba o pese o ware no otibi di si ne mpanimfo so ana ebi kura mpanimfo no kura nso o no se e pese o de ukọ Asante ne ko ware wetimfo enkoranza bo ahema wona wo ba wade atetesem ka se wo se wo pese wo ko be sire wo bi ade enkoranza oba no a wetimfo ware no ne fere ne bo ahema
opesu nyani bibia nti awade a wo kɔ no firi bosome miensa ene boaboa no ho sɛ wokɔ a wonsere hwee ebra wo no ahu sɛ ne ho aso na kwankoro na ho bo nyina no ba awade ase no ade akyen ye no wokɔsira apampentire no fi sɛ wanya botra boaboa no humpo no ne ba mpɛ obesire obi ade no still apampentire hia no ye pra ya yes no de ode besa nwura no ye nya bi Ejini ye kan sɛ obi anu ana ho de aso na kwankoro na kwansa bo ahema ase wa kun awade a wo kɔ no wonsira ade akyen ye wosira apampentire wow this otumfo yire no enu nti ne nei man ni bi on kranze bi otumfo ba panyin no sa ne tie no okay ne yire no asefo ne akonwa no ade hye na ɛwɔ hɔ no okay let's say kranza bo ahema ba na ɛbɛyɛ ɛwɔ hene ɛwɔ hɔ no mo de di kan nti wɔ hene bi obeba bia na mamrem no otumfo ba panyin ene no enu nti na oba ye bɔ frontomfo di na chi na na so wɔ hene ba oba okay opie bedwamu a si ye hu so wɔ hene ba na ye ba okay me pese ye kɔhwɛ ade on sɛ nanu ya akwasi de di kan a ye share fa no obai on sɛ nkranza man ne edi ni si ade so na em sɛ na wɔtwe pepepe ɛna akwasi de ne bai obai na ebra okɔkyea santehene no ne papa no na fontomfo no ye bodi nachi okuwie ya wɔkyea wie no ɔsɛ gina ɔmo boy ema wodi asa kakra a kyerɛ ne papa anza no wotu atena kɔta etu de me yenkɔ ne me atie fo hwɛ kakra na omuhu ne ye kan sɛ ne sitie na afa ye meto aso tifo yenkɔhwɛ ebra enkranza man hene wo ba akwaside edi kan edi ne si ade so akwaside a wadi edi kan ye na afimu a na osa ye bo frontom from di nachi na osa de kyerɛ ne papa santehene no ye hwɛ kakra ne yento aso mfama mo ewie eno so mahu sade ekoye ekosiye na se ono no nkoa ne obi a etimbo frontom di na chide kwa kyerɛ santene na so ye wo hene ba timu ya ne de yenkoi ni yenko wie wo doma ewura wo saaje force ade yo agima bedu die nti ne ma doma nso ene akonwa no sabe ye beka se yewura nkasa ono ane ho na nipa kyese ade ba ko a enye nkyɛn ehemfo no dodo na ne santehene na hemfo na bremfo ne na manhene yetwa no ho hia nti se bibi to na ekoba se obi efum na ewura ne bre ti ne so atun na okope beebi tena no adwini hu se ma betene kora metene se ne se basa abo bi echemi awe kora mi wira ne hwan ti se akokɔ a woni wira no akoroma che no sa no adwini hu no sa be pe wira che no wadi ne tumu
On so can yewura. Okay. So ono kra na assist interest ya. No what is interest. Na no what. Oh okay. Na nipa eduru biribi a na ahantansem ene akukurukusem ene ahopagya toansi atuate ebemu a panyini de ye mfiti preko mfa atuate enkonini se bibi kra na wo hwehwe a wo de chewopa ene de kɔ na eja wasere yiwia na wansere na afiti preko ana so wo na de bebo so de a wono no natu ya apem o natu ya apem nti se wo so wo film na be eniamo ho so a wo mu ayaka no ye mentwi mfa yiwira so sa yiwira de obie ni wo be makwa se wo ba akofo wate yetun a twifa no so bie mu ya wo be bo yiwira ho bai na se enchiremo a wo de ama me yiwira me ya kumfi enkranza ya na me re ye afinidin kranza man hene na kunwa din wo de ma me mfa ne sa enkranza na afi osaje force ade yodoma se de wosi a kiremu kakra bo ntofo ade a kiremi wo munyina ya ade baako enye bronko na dokronko sinsu ye bie ni ho eni wo na wo munyina so ka akan amusuakuo no ho ye nyina mese ne eka ne du ba bia we de be kakra be frem ye nyina twi kasa ya se me kasa domani ti ase domani kasa meti ase me kasa tachi mani ti ase tachi mani kasa meti ase me kasa nkranze ni ti ase ena nkranze ni so kasa me so meti ase enti kasa ba ko ya na mabuna ye wachire no ena ye pese ye di bibi ebefra ahantan basa obo okura ne kuromu mpanyinsem onim onye na nso obesua ena wonye na adwene so obesua se obie pehu wa ye na adwene so obesua obi enye na adwene so obekon ti asanteman okay kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu awase wadoresa tanyini wontena fie ema aseduamfo blani pie frimantam behin se pe enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na anoma akode brensi am wa wotua ne nsem mojabumo nim hu bi duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nye yie bi tontonte ye no sa na ye fa nyansapo abon ntaka na mane yakese na ntakra abon ne de fanyinam kwatere kwa mada woro ma ntuma ye fe ni din de sey ni din de obama akola wa no so pese utrimu osuma ense bratam fam ne honhon hia na amerika sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame